was circle mountain so a hand and Adom Ahosepe every bro yen shake kumase oba Ashanti regional some of the fashionable things are a man for eshe ane and we ne ye chagudia bro what him say would draw a tekoko so asasa kenteno ebesu agudie no ebesu beat no Abekasa, me need the sister son to be a guy who's on the street, yo. Young go inside, and then when you are family home, I'm a call Akwasidae, a fashion, young Casaba, and then introduction como Francis Gallery, or say Jesus is a victory, young go. Sister Francis, hey, why for I that's it. I'm going to Badwam TV, so that's it, baby. You started with a channel. Franzi, ne sound Germany. Nice. You produce it for wholesale. Okay. To be up baby, I bet me a friend. Okay, and who's all near my assault to about sentiment with dear, oba kente, a good year. You know, beats no, and no any day yet, ye, ever has say. Yankasa about some of the beats now, or you has say. No, far do could be now, can say, what dimby. Way do we at saying? Your friend order sobo. Se oba amamre mu mpo a se obi ware a ye de hye niememu esan se wa free abaya yemu abampani yemu enti preko pe wa be maame a uti fie enti wo bodukuwe e de kire se wo na wo ye oyere esan ye maame a wo hwe abusua no so wo fie enti ye fe na oda so bo enti oba bia e ware a e wo se onya sa dukuwe bi e wo ne niemem ye de kɔ adwabo ase nkankan mpanifo adwabo te se menhia ye adwumadie bi ne ye be frɛw abadinto ayefro dukuwe ejinemu denden da so bo ma ko bi so me mfita eno no so ye de ehia me mfita ne de benifo na ebo jawa no watoto na ni awe no wabo no wakyekere eye po ayebo metimi abo akyerew aha me mfita wabo na de si mu maso fefefe sani ye kan ye wa santimemo asantira otumfo say to na nyankwada ye chia wo yabo asase so beat ne so ya na wa asekyere bi ana ahwene ekasa ensenkyere ne ekasa na bi ni hwene temre mu no na ye wo ehwene na ye de niam bi te se ye wo niam na natural resources ane ye de ye ehwene but this time no esan se Europeans ne ba ye na ombe sesa niam nti ama ye de mpentoa ompo na ombe kire se ne ye de mpentoa ye ehwene enti wei enye boba first ne ye de boba na etwa sese nu ye de mpentoa na etwa ye nuanom krobofo pa na taye ehwene na hwene kasa esan se wodi tu koma na se wodi ahwene siesie ho a e kire obetibia mpempenso a waduru mpaniyemu ebo nso a ebia afahye ase e kire se we yo hima we yo hini we ti sei ni nyina ye hwene wodi hwene siesie ho a ekura bi so okra na wontimi fa hwene nto nsa keke sanse wonyo hene na de ahwene to nsa ye betimi akyew ye betu dedua Sarah, we are so busy see me ho fa Akwasidae ntia na ehwa ho fa ma Francis de ebema ma Ahosepe ye fi kuma se ofoi krom Francis na de bro sha se ya wo Ghana kade nkanka asante amamra kade pa ye twa ye ho ahia cha ne ade ma Francis emfa me ho na ye nto aso oba eja ho ma we nu ye mpanintuma a wodi bebo mu a sabio pani tenase a obetimi aka ne nan ato so sabi untimi ntutu kente no nko a na we ye abomu wodi bo mu sa opese wodi debo ni bi hihye ho obetimi di ahihye ho na emu aye den na agina yi ama ye di bi so ba ha se be ya ho nkopa obedwam na se na wasiesie ho ne de wo ye nana hema apreko pe ahema na ebi didi bi achi wohwa won nsa no wukita ahwene nan kire se wo ahenie no ewa nimu sene sabi obi oyusu baako mopia miensa daukom kire bebia sede ame kire no ahenie no eduru no na wo kente no nsankyere ne kasa baako pa wo ye Ghana ha empo Africa nyina enie na yete se mpenifo kan se kente no ye hye ase afiri bonwe na bonwe no nso eye anansententan na onwene no na mpenimfo efa so a omde kente na wodi bebre wo ho ye wodwene su dwene so ene ade enti kente we de life kente we de life kente a mpenimfo efra
ediko aha first no so na ye ahemfo and they use kente so say ni de obia tumi efra kente esan aware gie ne niam ayekoso nti say de wo ye hema apreko aware gie no kra no we me hu we no na efe we so na ye we obi kwa engagement bi pa ye fa pa o obi engagement na obi di ni say ya na mbidi ni nyina efe Francis efe ti afi e fantuma no engu so na emu ano hima emu ana afi mi mpie mu menhia na me ba ona ase anesa mo pia go fi ya ase so na gina chiri mo pia yenko aba hima mpacho fansa we abusia adwuma na si samre de me de mani ekire menhia palace ye kona na ho akoka ho akodi Akwasidae ye kohwa man for fashion ahofa ma omo so be pie mu ahemfio samre ya Francis afa me ho ayefe Francis chewachi akwan ni na bobo number na afi ento na wa ahemfie me pacho Francis Gallery ewo Kumase Araga Jene Jom my number is 0244 277 454 0244 277 454 Francis Gallery. Jesus is our victory. Yes, so the Adom TV. Yeah, was we. Kofi ase asantwa abu. Momo yan fa ya ni nhyira manhia mfina me na mebo. Himebo Adom TV. Himebo Adom TV batuma me na mebo. De anya boera menhia ahemfie ye fans ye sese ho ye free ho ne de ani akere ha say ya ho faman they are proudly sponsored by fans ye Kumase Oforikrom ya be ye be di Akwasidae ye be som ne asum ya ne manfo atwetwe nkomo afa mamre ne amane ye wo menhia ahemfie ha say de na atwetwene no ekere de na obi ahofama ekere ntoma na ye wura befra ekere sen eno na ene ahosepe ye hwe ewo menhia palace aha ne di free airbro many Isaac say Kofi say me cinematographer santo me director and abu aye drop ne na me di sister Sandy di mechi ya ba ne boboa no pe ye wura ya soma ewu ye to aso no bibi teche na seche ne sai entoma na wefra no na seche ne sai oh asiche bia ni ho life entoma na me amefra life entoma na me didi onyene ba champion in the third apatra hima life entoma ya ka say ya duku na mugu ahodo duku bia wa na seche wo de ye bo we na seche ne sai ye mfita Vita. Medase. This is the Dada Hokaka. Dada Hoa. Is your fashion our menhia palace. And all better you media nachi. The second time I'm a day behind me by many Japan. Yadase. Yan twice your hair palace. I'm out for fashion sense. Hey. Ability for us. Bachane. Oba mama making a decision no. Me bachane ya kwakwachi na command oje ye first so who say empempi ni program be say no people with disability amomma
and man embrace some disability in such a big program like this. But me as a disability advocate, now me I don't embrace me everywhere, and be called, to showcase my ability over my disability. Me say, me who me mama wa say, mommy akwaba. What for who ye pa? My 360 dada ho, my dada ho kaka dada ho. What are the so we? I was a tray. Occasion until now for Shaya and a dress. Akwasidae. And it looks very beautiful. Thank you. You're best to me. You're so married, Ahosepe. Also, about some year, I don't know if I know. I just go say, me wa fa be me. Badwam Ahosepe, you go swadi free Malaysia Palace and Brobody the sister Sandy. Somewhere me say come me back kwa. Oba Malaysia or no and a henchene na so. It is mama be me ka say you twene him a. E ba cha otumfo akira ma hene. Na him a ne me. It is no henchene na so kwan ben so. Entwene so otumfo oba. Ojina me aba twene no ansa na watu ne nan ya mo twene ni wi a wontu ne nan ko ba bia kira ya wi twene na ansa na wakọ amamra ni amane na so otumfo otu kwan akọ ba bia anu so mudi bedi akira na akira hemfie ha ya entwene no ya de ba Akwasidae ana Adamu si ahemfie ha ya de ba otumfo ntwene wo nyina betu kwan a ntwene wo ntu kwan okay entwene no ya maako adua sonson na ne ade ba sum yewura nti e ba dɔɔso nti ne ayi bi ne ade aba na eduru ba bi so a yetimi de adua sonson ni nyina ebesam otumfiefie 77 drums omumonwe ya otumfo say to entu ne nine hey eti the whole Ghana any baby the whole Ghana any baby ohene yida men shape ohene kwa sakwato kwa hene pe ana the whole Ghana way esi awa na hembobo ano eti mama yeri se mwese sanchene na komo ho ya de bekọ wow nti eduru dabone na ne ye de aba ana BBC a ne ye de aba wow mama na de yesua de na ntwene na wadin entwene ni di midie otumfo midie no na sechere pan ne say na sechere ye ntwene ne saa twene we no eye ntientia eye tumi a ye body ma ye wura wow there's a tumi wom yewura eni tumi no wow nti twene we ne twene a se ye wura duru ho na ye bo a ontuni nan kopum se ye bebo ntwene ni be wiansa na ye wura atu atene me hu se obi bo afa so wotia ne sama ne mo mfa so sa na obi antimi mo mfa so ho twene no na oba akora mfa ho because wontwa abra wontimi mfa twene no ho so yesa bi wo kora wongo nti no oba wontwa abra no ontwa twene no sa emre bi kora ba ye no omukuta ayi ponkokwate eno wo ya wadwen so de be fa ho a wo mo de aba no betwa wo nti ma mfa ho basabasa ena twene no so ye wo ho a ye montra ewura twene no ye montra wow we dey amamre ni amani akom ni nchiremu mama ye beda asese wonya abre ni adaje ni twetwe nkomo ye be hia mampo mama ye da asipi gamisha ye da ase ye Akwasidae Ahosepe efrimenhia ahemfie ebro na yesu amamre ni amani kankan ya fade ya ye de esiese ye ho mensa aka me wofani mpo aho fetetse me na namua ye wo na outfit na da shonko ye be se ye tweme no na wo kire nsem na kra ntoma na yewura efraye no na sechere pacho makoba Badwam TV ya media ne se ne ohwe ya bebre na ntoma no ani Adom kire se ye wo bibida adamosi bibida yenima ye hwaye ye mampon asem no nti ene ntoma no bia ni de da fom boko ye wo esum kakra emu Akwasidae so de nke fire ho na anyway ya bi hye ntina obehwa obia bebre na ntuma da boko so ohunu ntuma yewura fry kra sana sechere na chese nka Akwasidae de nke be hye fita na se sika okoni ma be ne no adamu esi ntina panifo ntuma ngina ni Adom ti wodie e wa sechere na midie we de ya befo enye titidie ni bia na ewodi na befo a
Sebi enche yebetu ne din kente hine no behwe ama ne din se efata aha sanete yɛda ase pii sɛ ɔne atwetwe nkɔmmɔ msumedamase Badwam Ahosepe yɛba Kumasi a yɛbɛpɔ in fact ɔsɛ kɔmfɔ mɔmra pa wuli route mɔmra just online mo nyinaa mɔmra na yɛnkra wɔ no we mu bɔ adwuma wɔ Kumasi ase just online ni Isaac Nyame yɛda ase route mɔmi nso ne Nhyira FM yɛda na ase pii pa wuli nso ne mani mabusuafoɔ nyinaa yɛka abom ne Adom ase ɛwɔ Adom TV so Ahosepe yɛde bɛsi mo bye bye